Mema obi biara akwaaba ɛde Attention TV ɛso. Ane mmerɛ so sɛ aduane na ade hyɛ akosua sɛ wa ampa afro bracket yɛdi kɔnkɔnsa kakra anaasɛ yɛde Attention Trending Issue dwumadie no ɛba abɛso mo abusuafoɔ. Bɛn na kakra ni. Ane ɛkame akɔyɛ sɛ ɛnhyɛ da nkyɛ yɛ biara na aduane ade hyɛ a ne mebɛtena ha kaa sɛ ɛyɛ yɛankasa yɛ maame Mama Pat a, Evangelist Mama Pat, dodoɔ no anim sɛ fɛ Nana Agrada de nsɛm bi aba abɛto dwa sɛ ɛyɛ Rev. Isaac Owusu Bɛmpa atoa nananom wɔ nseɛ do a kyerɛ sɛ esu ne agyaadwoɔ pɛ a wɔrebɔ no wɔ ɛyɛ social media ma ɛyɛ Rev. Isaac Owusu Bɛmpa maame, ɛyɛ Madam Afia Pokuaa, de nsɛm bi bɛtoo dwa kɔka kyerɛɛ ne lawyers foɔ no sɛ ɛyɛ adeɛ a saa abaayewa no ɔde fear and panic paa, kyerɛ sɛ ɔma ɔmo yam hyehye wɔn, ɔmo nsono gu gyam. Adɛn nti na me ba atu kwan ɔkɔ UK na woba bɛka kyerɛ obiara wɔ social media sɛ wawu? Nti no court anaasɛ ɛyɛ IGP Dampare ɔne ne ndi yie paa, kyerɛ sɛ aban like mmara ɛne maame yi ndi. Hwɛ Nana Agrada nso so deɛ, hwɛ, ɔse ee meme yɛ apeta mpi nso bɛyɛ boɔ dɛ hɛ. Wɔde nso so ɔsan de nsɛm nso so asa akɔ anaasɛ wa respond to deɛ ɛyɛ Reverend Isaac Owusu Bɛmpa ne maame ɛne yɛsɛ ne sɔfo ketewa bi, ɛyɛ Charles Owusu, ɛde toto sɛ wo Charles Owusu no wadwene nyɛ adwuma wɔ ho. Wo na obi frɛ wa no akɔ akɔtena social media so na woka ayɛ ɛwɔ sɛ yɛkye no, ɛwɔ sɛ yɛkye Agrada. Wabɔ da woyɛ odwan paa. Bra na bra bɛkye me, bra na bra bɛkye me. Na watoto bi nso so ama yɛ maame Afia Pokua yie papaapa. Wɔ se ee ɔba no ne yɛ kora ɔkɔ UK, UK, UK na ɔkɔ ne nyinaa ɔkɔsa ne ho yareɛ saa. Ɔyare na yareɛ no a ɔyare no nso koraa ne yɛ kora Ghanafoɔ nyinaa nim sɛ ɛyɛ diabetes na ɔyare. Saa nyɛ yareɛ bi o, AIDS ayi. Nana Agrada se Reverend Owusu Bɛmpa no wanya HIV nti na wakɔ ɛyɛ UK na wakɔ akɔsa ne ho yareɛ no. Na obi kɔ coma 4 days a, na kyerɛ sɛ wawu. Nti no sɛ coma no a wakɔ no, ɔno deɛ ɔresu ne su ɛnam sɛ wɔkɔ coma 4 days no nti n'adwene nyinaa nti wawu. Nti obi ntumi mma mɛkyi no, 'cause Ghana ne yɛte no ntumi mbɛka nkyɛn sɛ na mo ba bɛka kyɛn sɛ ɔno ne kɔyɛ wei ne deɛ mo ba bɛka sɛ yɛnkyi no. Reverend Owusu Bɛmpa bɛka sɛ Nana Agrada anya HIV no, hwan paa na timi ɛka sɛ neɛ yɛkɔ akɔkyɛ no nso so nyɛ fear and panic ni bia na ho adwene nyɛ adwuma deɛ ɔso ɔyɛ bɛrima ne biribi da ne biribi soɔ no, ɔmmra no ɔmmɛkye no. Nsɛm wei a meka no nyɛ me nam kaeɛ o, ɛyɛ Nana Agrada aha ɔno na ɛka kyerɛ Reverend Owusu Bɛmpa abusuafoɔ ne n'asɔre ne sɔfo ketewa no a ɛyɛ Charles Owusu ne sɛ ei saa wokora de woyɛ dede ntwie pa woagyi me yie papapapa. Kɔ ne kɔtuu sɔfo ne fo sɛ ɔyɛ sɔfo, ɔbɔ ne ho nsamrane sɛ nation pastor, nti no ɔntwe ne mu mfiri social media no. Na sɛ yɛse biribi ankɔka papa a ɛngye kyerɛ de ane nti sɛ ogyae social media ma sɛbisɛbi ɔmo a asɛ aha sɔfo deɛ wei mfa ho nti twe wo ho firi social media mu na wɔma bloggers wato bloggers agu media anim na kwase asɛm nko a ee nsɛm a yɛ maame ne ka ne deɛ dɛm so nkra me kɔn mu bu mentumi nka ne nyinaa wɔ ha. Nti saa yɛde sofi paa na ɛbɛba bɛ nsɛm wɔ wiase o. Abusuafoɔ, mesɛ wo sɛ yɛ social media handles na like, comment ne share na afoforɔ ho nneɛma pa a Attention foɔ yɛwɔ ɛde ma ɔman Ghana aha. Ɛna ɛbrɛ bɛma kwan ama yɛde Attention Trending Issue dwumadie na nasa kɔnkɔnsa no ɛreba na wie yɛ a ne nea mede bɛso mu no ɛdi a megye so a ne ɛgya na ade hyɛ Akosua Serwaa Ampafo Bracket makra mo.